story na take him attention. And right, you the better page in so. Abaya ya 300 students no. Yes. Enti se wunya daily guide obokrata no akrata fa to so numase ha. Awraho sem bi da ha pa ya. Oba time bi so what? Ababa wa level 300. Yeah, information and communication technology ICT and a wosua University of Education Winiba and penifo kwadan so de abai wo mususu se wo de ahoma asen ne menia enam so ma wa free mu e wo ne hostela na oda na ababa ye ne ho fefe ni fo nyi da ha we friend return na ne etunya daily guide no na ne nsa hye ne botom wa okuta ne fo a wo de akira ha se obi ba fefe ya mpanimfo akoma mu no so ma hwehwemu ye nam so ma saade ne baaye no wo mu afiri san hwehwemu no ase na we Ghana man panyi so akasa na we no 66th Commonwealth Parliamentary Conference ye ekoso won kran ha Urban Kings for Sumana Bagbin say ono so kasai ye ono so difonyi eda ha na Africa no Ghana man panyi so emfonyi eda ha na opanyi land lided Gringa ono so difonyi eda ha na mampanyanse mo kan ne se emrase bedwafo wo monhwe na omunyina omo nkrofo anamu e omrase bedwam omana mo bi ombetu bia omonhwe hu ne se in the interest of the people said you are not Ghana mampanyi de obeye bia ne the interest of the people no the big one what daily guide was ato forcing begs for settlement kwata fra to so mienza ho na nsem no so eda ene wo mu kiremu a ato forcing ya wono na ye Adom kuma ba no de ni wo mrahye bedwam ambulance ho nsensem bi ya wode ekokodan empanifo hwehwemu ahu ne se wabo man ne ka sika na nye kuma 2.37 million kwati kokko sika mponye Ghana sika ana daily guide for hwehwemu omaye ma beto jase wanam na lawyer fo atwera koma attorney general se wosre ebe ya nka omonhwe na agya settlement o settle na nka asem no etu entwa krata bi nso ba abonten no anadwona mekenkan bi Ken ya watch so manfo bi akotwitwa video bi akekase ani ampa kwa asante mantem any delegate kokohia yes indeed wagitum o kan sem bebre ne so matwitwa bi afrim ana omode akekase ani ma yes ono se aban ya wotisui boga na krono te de there is no tomorrow into the kwata aba bonti a kire nsem no kan ABCD se enye saa no kan no enkrofo bi na aka ensem ahye na no na afi kra no efutu akwa magana mpanimfo se dialysis ya yaka ho nsem aka se wunya saa yade kidney yade bia jiso okoda so wan kokora ne nanu ana na prensa na watch bia ya na bonam 300 and something say ohuri to 700 and something no ebe ya company mfo nhwe na wonfa ensure national health insurance ase ho na nkrofo bi so Jesus say ene na say asem no benya a case Ghanaian Times do obokrata enie teacher exodus to UK looms 10,000 certified to work abroad National Teaching Council no ene ka se enka ne na ya nurse fo na edwane wo mu di mirika ne obedu embassy no ma sanlai obi akope oso kodu abrochimem ne se o ma abre wa diaper kora wo pe sense sika beba na nsem no eso e chen so obetena o my Ghana mu se di atani akosi teacher fo so se o mu dwane ko UK ni wo mu kwakira de wo ho on se Ghana ha se no wo mu aso brofo ne ye taka etine so mo kwa brofo ne sesa saa sanse UK no wo mo abrofo ne kan wa sei enti National Teaching Council ni chemu a chechefo be ye 10,000 eno mo firi o mayi mu akwa UK abrochime mu akwa kwakira de wo honom Ghana man panyi kwa asem ka let's promote citizens interest they say de ono so eka eno no medikan aka emu asem na takrade PTC interchange ya kan overhead no oba santimanto me kan overhead ya wo mo ye no ya omo kiremu a wo mo ye kwan na to na jeje mu ene ya barricade ne guso asam ho so omo afiri ho kɔ ama se traffic pa ye bo sam potam takwade PTC no ano odin tunya Ghanaian Times a kwatafa ya etoso dumiensa ewo ho menyi ni se ye nuaba ya asemi no mo kan kwatafa etoso ahe 3 page 3 a woman commits suicide over infidelity accusation. Where ya send on pim de asin fosu empotem ho e won finfin bantem mo Philippa Oben ene wo ye dwadini ya wasa wo baba ko
oh waso manfo bi do mo nse kyerɛkyerɛ no so wafa ne kunachi na ono kura no yade a wotu kwa akɔpa yade nkrɔfo so wakɔfa ne kunachi na ɔbaa yi si wontumi nyina sɛdeɛ ɔmanfo dodo no wa no anyini nie na ɔmo do ɔmo nsa kyerɛkyerɛ no so nti no ɛne besie owu anesa asamasa ampani ampa no ate afa so ama na saso me hu ye na me bisa sɛ yeso afa okunachi na wankasa wakoma munim sɛ wontu sa na mona di nti wo sɛ odidi ni pɛ ka chi da bi ubetima ye bibia but sɛ ubekum ho to principle there how nti sɛ ya wokun hu afofa sɛ aha onya wanfa da chi ana ya tata ni mukura ya tro infidelity ne wa ha nti no sometimes decisions ne bi ho no ma ya na enipa tekia awose adwi hu mienu na ye careful wo mu sɛ nipa nyina to oma no gu so a ya na eya wo mu sa but bisa say me kumi ho no is that the only option available at the mawana wanya de no kray ba kope wanya de na me kan TV so utimi ko situation bi mo na ya wo say we are seeing the whole world is against you uni obi a waka bia man from bonkum from the fan eya na wadwen say me wu kura asa na asa na omo aka nyina na say de fie jadum but death is not an option. Okay. Ya besre. Enti emu nsem na mo so a obi asem ba mo wi ni bonkum wi ni nifa tuma no si nipa no so wa sasa. Asem bi kura woni mu bonkum woni mu wonyina ho bi wo kura wote. So be count to mu nchene sasa. 2 arrested for stealing ECG conductors. Kwatafa etoso miensa wa Ghanaian Times. Minipa mienu. Wamo de nam na ne wamo conductors wamo wia. Nje say aposifo akoso wonom epachi. 2 minors jailed 40 days for stealing TV set. Takwa District Magistrate Court no. Na akwa asetena che say nipa mienu womo akwa wia TV. Nti ne wonko twira ban kukumu. Na mako aduanan na bre no so a. Wosan de wabara o ma sedie na akoso na panyi cha so wusu nsia. And what's na edwa no eso na eja wo kire se wo bo mo ka se sende Ghana each obi amfamra bosome miensa ntemu wantimi antue na se ne wo kwa akwadam na eja wasom osom papa aboa o my Ghanaian Times so emu nsem eni the business analyst Dr. Ernest Addison nimfonyi da Bank of Ghana governor also I won't resign Addison e ka kire ndc MP se omo ye kire na omo ye no kra no sebi nyina so obi anim ababia nim entinya de so obedi anu achi na wa resign we sa wa ye kire we ye de akira Tamayo refineries ya na emu adwumayefo ye kire no ase na nya grokra ye di nsem no achi afri ne nansa wo mu kire mu a board no board ne mu awo mo se panyiro wo pese o take decision kura je so okokosi board so ma board decision kakra bi kura je se ko board ho ansa na mumu ayaba enema bi nkoyie enti ebe ya company fo hwe na won dissolve board no so far the akabia no ye di nkan aboboso dada Ghana needs a transformational leader Alan Kojechemanten ene ka say NDC minority front still divided na se hwe mfonyini da ha muntaka de wa ha Africa no the Harry na Drusu de wa ha 3 wise men no wo so ensem ewo the anchor de obokrata no emu okay we so daybreak or see you go explain taya Canada Japan and a wadwane free ensem bia na wo mo kase wakoka se MPP disika and what you say microphone na twitwa video no esiani enye saa and wakaye etiwani nsem ahodo be de obokrata no de aba na poso wonya bi to na kenkan a ubenya mu enchiremu no eyi